Esra Esra ti baako. Na Persia hene Kores afe a edi kan mu no, sɛ Awurade asɛm a efiri Yeremia anom no bɛba mu nti, Awurade kanyan Persia hene Kores honhom, na ɔmaa wɔpaee no n'ahenni nyinaa mu, na wɔtwerɛe nso sɛ, Sɛ Persia hene Kores seɛ nie. Asase so ahenni nyinaa na Awurade, ɔsoro Nyankopɔn de ahyɛ me nsa. Na ɔno ara ahyɛ me sɛ minsi efie memma no Yerusalem a ɛwɔ Yuda. Mo man muni biara a ɔwɔ mo mu ha no, ne Nyankopɔn nni n'akyi, na ɔmforo nkɔ Yerusalem a ɛwɔ Yuda, na onkosi Awurade Israel Nyankopɔn fie no. Ɔno ne Onyankopɔn a ɔwɔ Yerusalem. Na obiara a waka baabiara a wakɔyɛ hɔ hɔhoɔ no, ma ɛhɔfoɔ mfa dwetɛ ne sika ne afideɛ ne mmoa ne ayamye adeɛ a wɔde bɛma Nyankopɔn fie a ɛwɔ Yerusalem no nya no kwan. Ɛnna Yuda ne Benyamin agyanom atitire ne asɔfoɔ ne Lewifoɔ, wɔn a Onyankopɔn akanyan wɔn honhom nyinaa sɔresɔree sɛ wɔreforo akɔsi Awurade fie a ɛwɔ Yerusalem no. Na wɔn a na wɔtete wɔn ho hyia nyinaa de dwetɛ nnwinneɛ, sika ne afideɛ ne mmoa aboɔdenneɛ hyɛɛ wɔn abasam den, ɛsono ayamyi adeɛ no nyinaa. Na ɔhene Kores yii Awurade fie nneɛma a Nebukadnesar kɔfa firii Yerusalem de ba besiee ne nyame fie no. Ɛnonom na Persia hene Kores yi hyɛɛ ɔsannaani Mitredat nsa, na ɔkan de maa Yuda bapɔmma Sesbasar. Na ne dodoɔ nie: Sika nyowa 30, dwetɛ nyowa 1000, nsekan 29, sika nkuruwa 30, dwetɛ nkuruwa a edi hɔ 410, nnwinne a ɛkeka ho 1000. Sika ne dwetɛ nneɛma no nyinaa yɛ 5,400. Ɛnonom nyinaa na Sesbasar ne wɔn a otuu wɔn kɔeɛ a ɔde wɔn firi Babel sane baa Yerusalem no de baeɛ. Esra ti 2. Na yeinom ne asase no sofoɔ a wɔfiri nnommum a Babelhene Nebukadnesar tutuu wɔn kɔɔ Babel no mu foro baeɛ na wɔsane baa Yerusalem ne Yuda kɔɔ wɔn nkuro mu a wɔne Serubabel baeɛ no: Yesua, Nehemia, Seraia, Reelaia, Mordekai, Bilsan, Mispar, Bigwai, Rehum, Baana. Israel man mu mmarima dodoɔ nie: Paros mma, 272. Sefatia mma, 372. Arah mma, 775. Pahat-Moab mma, Yesua ne Yoab mma deɛ, 812. Elam mma, 1254. Satu mma, 945. Sakai mma, 760. Bani mma, 642. Bebai mma, 623. Asgad mma, 2,222. Adonikam mma, 666. Bigwai mma, 656. Adin mma, 454. Ater mma, Hesekia deɛ, 98. Besai mma, 323. Yoram mma, 112. Hasum mma, 223. Gibar mma, 95. Betlehem mma, 123. Netofa mmarima, 56. Anatot mmarima, 128. Asmawet mma, 42. Kiriat-Arim, Kefira ne Beerot mma, 743. Rama ne Geba mma, 621. Mikmas mmarima, 122. Betel ne Ai mmarima, 223. Nebo mma, 52. Magbis mma, 156. Elam foforɔ bi mma, 2,254. Harim mma, 320. Lod, Hadid ne Ono mma, 725. Yeriko mma, 345. Senaa mma, 630. Asɔfoɔ no, Yedaia mma, Yesua fie deɛ, 973. Imer mma, 1052. Pashur mma, 2,247. Harim mma, 1,017. Lewifoɔ, Yesua ne Kadmiel mma, Hodawia mma deɛ, 74. Adwontofoɔ, Asaf mma, 128. Apono ano ahwɛfoɔ mma, Salum mma, Ater mma, Talmon mma, Akub mma, Hatita mma, Sobai mma, wɔn nyinaa yɛ 139. Nsɔfokwaa, Siha mma, Hasufa mma, Tabaot mma, Keros mma, Siaha mma, Padon mma, Lebana mma, Hagaba mma, Akub mma, Hagab mma, Samlai mma, Hanan mma, Gidel mma, Gahar mma, Reaia mma, Resin mma, Nekoda mma, Gasam mma, Usa mma, Pasea mma, Besai mma, Asna mma, Meunifoɔ mma, Nefisifoɔ mma, Bakbuk mma, Hakufa mma, Harhur mma, Baslot mma, Mehida mma, Harsa mma, Barkos mma, Sisera mma, Tama mma, Nesia mma, Hatifa mma, Salomo nkoa mma, Sotai mma, Hasoferet mma, Peruda mma, Yaala mma, Darkon mma, Gidel mma, Sefatia mma, Hatil mma, Pokeret-Hasebaim mma, Ami mma, nsɔfokwaa nyinaa ne Salomo nkoa mma, 392. Na yeinom ne wɔn a wɔfiri Tel-Mela, Tel-Harsa, Kerub, Adan ne Imer foro baeɛ, na wɔantumi ankyerɛ wɔn mpanimfie ne wɔn ase, sɛ wɔfiri Israel mu anaa. Delaia mma, Tobia mma, Nekoda mma, 652. Na asɔfoɔ mma mu, Habai mma, Hakos mma, Barsilai a ɔwaree Gileadni Barsilai mma mu baako na wɔde wɔn din too no mma. Yeinom hwehwɛɛ wɔn mmusua ntwerɛeɛ, na wɔanhunu, na wobuu wɔn sɛ wɔn ho nteɛ nti, woyii wɔn firii asɔfodie mu. Na amrado ka kyerɛɛ wɔn sɛ wonni akronkronneɛ mu ade kronkron no bi kosi sɛ ɔsɔfoɔ bi de Urim ne Tumim aseɛ ne hann ne nokorɛ begyina hɔ. Badwa mu no nyinaa ano si 42,360. Ɛsono wɔn nkoa ne wɔn mfenaa, wɔn nso yɛ 7,337. Na wɔwɔ adwontofoɔ mmarima ne mmaa 200. Wɔn apɔnkɔ yɛ 736, wɔn mfunumupɔnkɔ 245, wɔn yoma 435, mfunumu 6,720. Na agyanom atitire no mu binom baa Awurade fie a ɛwɔ Yerusalem no, wɔbɛkyekyɛɛ Nyankopɔn fie no ho ayamyi adeɛ sɛ wɔmfa mma so nsi ne sibea. Deɛ wɔbɛtumi na wɔde guu adwuma no ho akoradeɛ mu, sika nsuruboaa 61,000 ne dwetɛ mmɛnnaa 5,000 ne asɔfoɔ ntadeɛ 100. Na asɔfoɔ no ne Lewifoɔ no ne ɔman no mu binom ne adwontofoɔ no ne apono ano ahwɛfoɔ no ne nsɔfokwaa no bɛtenatenaa wɔn nkuro mu. Na Israel nyinaa tenatenaa wɔn nkuro mu. Esra ti 3. Na bosome a ɛtɔ so nson duruiɛ no, na Israelfoɔ no tete nkuro no mu, na ɔman no boaboaa wɔn ano yɛɛ sɛ nnipa baako baa Yerusalem. Na Yosadak ba Yesua ne ne nuanom asɔfoɔ no ne Sealtiel ba Serubabel ne ne nuanom sɔree, na wɔkɔsii Israel Nyankopɔn afɔrebukyia sɛ wɔrebɔ so ɔhyeɛ afɔdeɛ, sɛdeɛ wɔatwerɛ no Nyankopɔn akoa Mose mmara mu no. Na wɔde afɔrebukyia no sii ne nnyinasoɔ so, ɛfiri sɛ nsase so aman ho hu kaa wɔn, na wɔbɔɔ so ɔhyeɛ afɔdeɛ maa Awurade, anɔpa hyeɛ afɔdeɛ ne anwummerɛ deɛ. Na wɔdii asese nnapɔnna no sɛdeɛ wɔatwerɛ no, na wɔbɔɔ nna mfuamfua afɔdeɛ ne dodoɔ mu. Sɛdeɛ n'atorɔmuadeɛ teɛ no, sɛdeɛ ehia da biara. Na ɛno akyiri no, wɔbɔɔ daa hyeɛ afɔdeɛ ne abosome foforɔ deɛ ne Awurade afahyɛ a wɔahyɛ no kronkron no nyinaa deɛ no, ne wɔn a wɔde ayamyi adeɛ brɛɛ Awurade no nyinaa deɛ nso. Bosome a ɛtɔ so nson no da a edi kan no na wofirii Awurade hyeɛ afɔdeɛ no bɔ aseɛ. Na Awurade asɔredan no deɛ, na wonnya ntoo ne fapem. Na wɔde sika maa aboɔ paefoɔ ne nnua adwumfoɔ no, na wɔde aduane ne anonneɛ ne ngo maa Sidonfoɔ ne Tirofoɔ sɛ wɔnkɔfa ntweneduro nnua mfiri Lebanon nkɔ Yopa po ano, sɛ Persiahene Kores maa wɔn ho kwan no. Na wɔbaa Awurade fie ho Yerusalem afe a etia mmienu mu bosome a etia mmienu soɔ no, Sealtiel ba Serubabel ne Yosadak ba Yesua ne wɔn nuanom nkaeɛ, asɔfoɔ ne Lewifoɔ, ne wɔn a wɔfiri nnommumfa no mu baa Yerusalem no nyinaa firii aseɛ, na wɔde Lewifoɔ a wɔadi mfeɛ 20 de rekorɔ no sisii hɔ sɛ wɔnhwɛ Awurade fie adwuma no so. Na Yesua ne ne mma ne ne nuanom Kadmiel ne ne mma, Hodawia mma gyinaa sɛ onipa koro sɛ wɔrehwɛ Nyankopɔn fie adwumayɛfoɔ no so. Henadad mma ne wɔn mma ne wɔn nuanom Lewifoɔ no. Na bantofoɔ no too Awurade asɔredan no fapem no, asɔfoɔ a wɔahyehyɛ wɔn ntadeɛ kurakura ntotorobɛnto ne Lewifoɔ, Asaf mma no, wɔkurakura nnawuro gyinagyina hɔ sɛ wɔreyi Awurade ayɛ sɛ Israel hene Dawid hyehyɛeɛ no. Na wɔbuabuaa wɔn ho Awurade ayɛyie ne aseda no mu sɛ, Ɔyɛ, na n'adɔe wɔ hɔ daa, Israel so. Na ɔman no nyinaa bɔɔ ose kɛseɛ Awurade ayɛyie no mu sɛ wɔreto Awurade fie fapem no nti. Na asɔfoɔ ne Lewifoɔ ne agyanom atitire no mu pii a wɔanyini a wɔhunuu akane fie no, wɔtoo fapem no wɔ wɔn anim no, wɔde nne kɛseɛ sui, na nnipa pii nso maa wɔn nne so osebɔ ne anigyeɛ mu. Na ɔman no nhunu anigye sebɔ gyegyeegye ne ɔman no su gyegyeegye no ntam nsonsonoeɛ, ɛfiri sɛ ɔman no bɔɔ ose kɛseɛ maa wɔtee gyegyeegye no akyirikyiri. Esra ti 4. Na Yuda ne Benyamin ahohiahiafoɔ no tee sɛ otukorɔ mma no resi asɔredan ama Awurade Israel Nyankopɔn no, wɔtwe baa Serubabel ne Yesua ne agyanom atitire no nkyɛn bɛka kyerɛɛ wɔn sɛ, Yɛne mo besi, na yɛhwehwɛ mo Nyankopɔn no sɛ mo, na ɔno na yɛbɔ no afɔdeɛ de firi Asiriahene Esarhadon a ɔde yɛn baa ha no berɛ soɔ. Na Serubabel ne Yesua ne Israel agyanom atitire nkaeɛ no ka kyerɛɛ wɔn sɛ, Ɛnyɛ mo ne yɛn deɛ sɛ yebesi ɛdan ama yɛn Nyankopɔn, na yɛn nko ara yebesi ama Awurade, Israel Nyankopɔn no, sɛdeɛ Persiahene Kores ahyɛ yɛn no. Ɛnna asase no sofoɔ maa Yuda man no nsam goeɛ, na wɔtuu wɔn akoma abantoɔ no ho. Na wɔbobɔɔ agyinatufoɔ paa tiaa wɔn tee wɔn agyina ani yerae, Persiahene Kores nna nyinaa de kosii Persiahene Dario ahenni so. Na Ahasweros ahenni so, ofirii n'ahenni aseɛ no, wɔtwerɛɛ Yuda ne Yerusalemfoɔ ho anototo nwoma. Na Artasasta berɛ so Bislam, Mitredat, Tabeel ne ne mfɛfoɔ nkaeɛ no twerɛɛ nwoma kɔmaa Persiahene Artasasta. Na wɔtwerɛɛ ɔmane nwoma no Siria atwerɛ mu, na wɔkyerɛɛ aseɛ nso Siria kasa mu. Mpanimma mu panin Rehum ne ɔtwerɛfoɔ Simsai twerɛɛ nwoma kɔmaa ɔhene Artasasta de tiaa Yerusalemfoɔ sɛ, Ɛberɛ no mpanimma mu panin Rehum ne ɔtwerɛfoɔ Simsai ne wɔn agyinafoɔ nkaeɛ a wɔfiri Dina, Afarsatka, Tarpela, Afarsa, Arkewa, Babel, Susan, Deha, Elam ne amane a aka no mu a Osnapar kɛse a ɔwɔ din no kɔfaa wɔn baeɛ na ɔde wɔn beduaa Samaria nkurow mu ne nkae a wɔwɔ asuogya ha fam no ne ade. Nwoma a wɔde kɔmaa ɔno ɔhene Artasasta no nsususoɔ nie. Wo nkoa a wɔwɔ asuogya ha fam ne ade. Na ɔhene huu sɛ Yudafo a wofiri wo nkyɛn foro baa yɛn nkyɛn no aba Yerusalem, na wɔabɛkyekyere atuateɛ kurow bɔne yi, na ɛho afasuo nso, wɔamema so asisi hɔ, na wɔamiamia ne fapem no mu. Enti ma ɔhene nhunu sɛ, sɛ ɔkyekyere kurow yi na wɔmema n'afasuo so sisi hɔ a, ɛnneɛ ɔremma ɛtoɔ ne amanneɛ ne akwanneɛ bio. Na ɛbɛyɛ no na ahemfo ade abɔ wɔn. Na esiane sɛ ɔhene abɛn mu nkyene na yedie, na yentumi nkɔ so nhwɛ ɔhene ahohora nti na yɛasoma sɛ, ɔbɛma ɔhene nhunu, sɛ ma wɔnhwehwɛ w'agyanom nkaeɛ nwoma mu, na wobehu no nkaeɛ nwoma no mu sɛ, kurow yi yɛ atuateɛ kurow a ɛsɛe ɔhene ne amantam adeɛ, na wɔatwe mu manso firi tete mmere no mu nti na wɔbɔɔ kuro no. Yɛn deɛ, yɛrema ɔhene ahunu sɛ, sɛ ɔkyekyere kurow yi na ɔtoto ho afasuo no a, ɛnneɛ asuogya ha fam kyɛfa biara renka wo nsam. Ɔhene no soma maa wɔde mmuaeɛ brɛɛ mpanimma mu panin Rehum ne ɔtwerɛfoɔ Simsai ne wɔn mfɛfoɔ nkaeɛ a wɔtete Samaria ne asuogya hafoɔ nkaeɛ sɛ. Ɔmannwoeɛ ne ade. Nwoma a mosoma maa wɔde brɛɛ yɛn no, Wɔakenkan no kann m'anim, na me nso mahyɛ ma wɔahwehwɛ mu, na wɔahunu sɛ kurow no firi tete nteredee na ɛmaa ne ho so tiaa ahemfo, na wɔtee atua twee mu manso. Nanso ahemfo akɛseɛ tenaa Yerusalem, na wodii asuogya hɔ nyinaa so, na woyii toɔ ne amanneɛ ne akwanneɛ maa wɔn nso. Enti monhyɛ mma mmarima no nnyae, na wɔnkyekyere kurow no kosi sɛ ahyɛde befiri me nkyɛn. Na monhwɛ yiye na moantoto yei ase, na bɔne biara amma, na ahemfo ade ammɔ wɔn. Afei wɔkenkan ɔhene Artasasta nwoma a ɔtwerɛɛ Rehum ne ɔtwerɛfoɔ Simsai ne wɔn mfɛfoɔ no anim ara pɛ no, wɔsii mu baa Yerusalem ntɛm so bɛhyɛɛ Yudafoɔ no, na wɔde nsa ne tumi sii wɔn kwan. Na wosii Nyankopɔn fie a ɛwɔ Yerusalem no som ho kwan. Na akwansie no kɔɔ so ara kosii Persia hene Dario ahenni afe a etia mmienu so. Esra ti num. Na odiyifoɔ Hagai ne Ido ba odiyifoɔ Sakaria hyɛɛ Yudafoɔ a wɔwɔ Yuda ne Yerusalem ho nkɔm Israel Nyankopɔn din a ɛwɔ wɔn soɔ no mu. Ɛnna Sealtiel ba Serubabel ne Yosadak ba Yesua sɔreeɛ, na wɔfirii aseɛ sii Nyankopɔn fie a ɛwɔ Yerusalem no. Na Nyankopɔn adiyifoɔ no ka wɔn ho na wɔsɔɔ mu. Berɛ no mu ara na Tatenai, asuogya ha amrado ne Setar-Bosnai ne wɔn mfɛfoɔ baa wɔn soɔ, na sɛdeɛ wɔka kyerɛɛ wɔn nie. Hwan na ɔhyɛɛ mo sɛ munsi ɛdan yi na monto ɔfasuo yi? Na wɔbisaa wɔn bio sɛ. Monkyerɛ yɛn nnipa a wɔresi dan yi din. Nanso Yudafoɔ mpanimfoɔ no Nyankopɔn ani ku wɔn ho, na wɔansi wɔn kwan kosii sɛ asɛm no kɔduruu Dario nkyɛn ansa. Na wɔde yei ho nwoma sane baa bio, nwoma a asuogya ha amrado Tatenai ne Setar-Bosnai ne wɔn mfɛfoɔ a wɔfiri Afarsak a ɛwɔ asuogya ha soma maa wɔde kɔmaa ɔhene Dario no nie. Nwoma no, wɔsoma maa wɔde kɔmaa no, na sɛdeɛ wɔtwerɛɛ no emu nie. Ɔhene Dario, asomdwoe ara nko. Ma ɔhene nhunu sɛ yesiim kɔɔ Yuda mantam mu wɔ Onyankopɔn kɛseɛ no fie hɔ. Na wɔde aboɔ akɛseɛ resi, na wɔde nnua agugu afasuo no so. Na adwuma no, wɔreyɔ no nsi mu, na ɛreyɛ yie wɔ wɔn nsam. Na yebisaa mpanimfoɔ no, na sɛ yɛsee wɔn nie, Hwan na ɔhyɛɛ mo sɛ monsi ɛdan yi na monto ɔfasuo yi? Na yebisabisaa wɔn din nso sɛ yɛrebɛka akyerɛ wo, na yɛatwerɛ mmarima a wɔyɛ wɔn atitire no din. Na sɛ wɔbuaa yɛn nie, wɔse, Yɛn deɛ, yɛyɛ ɔsoro ne asase Nyankopɔn no nkoa, na yɛresi ɛdan a wɔsii no teteete mfeɛ bebree yi a Israel hene kɛseɛ bi siiɛ na ɔwieeɛ no. Na ɛnam sɛ yɛn agyanom yii ɔsoro Nyankopɔn no abufuo nti, na ɔde yɛn hyɛɛ Babelhene Nebukadnesar, Kaldeani no nsa, na wɔbubuu efie yi. Na wotutuu ɔman no kɔɔ Babel. Nanso Babelhene Kores afe a edi kan no mu ɔhene Kores hyɛɛ sɛ wonsi Nyankopɔn fie yi. Na Nyankopɔn fie sika ne dwetɛ nnwinne a Nebukadnesar fa firii asɔredan a ɛwɔ Babel no mu no nso, ɔhene Kores fa de firii Babel asɔredan no mu, na ɔde hyɛɛ obi a wɔfrɛ no Sesbasar a wɔhyɛɛ no amrado no nsa. Na ɔka kyerɛɛ no sɛ, Fa nneɛma yi kɔ, na fa kosie asɔredan a ɛwɔ Yerusalem no mu, na ma wonsi Nyankopɔn dan no wɔ ne sibea. Ɛnna Sesbasar yi ara ba bɛhyɛɛ Nyankopɔn dan a ɛwɔ Yerusalem no aseɛ. Na ɛfiri berɛ no soɔ de bɛsi seesei yi wɔde si ara, na wɔnwiei. Na afei, sɛ ɛyɛ wɔ ɔhene ani so a, ma wɔnhwehwɛ ɔhene adekora fie a ɛwɔ Babel no mu, Sɛ ɛwom sɛ ɔhene Kores na ɔhyɛɛ sɛ wonsi Nyankopɔn dan yi Yerusalem anaa? Na ɔnsoma mma wɔmmɛka ɔhene tirimpɔ wɔ yei ho nkyerɛ yɛn. Esra ti 6. Ɛnna ɔhene Dario hyɛɛ sɛ wɔnkɔhwehwɛ nwoma fie, deɛ wɔde akoradeɛ sie wɔ Babel no, na wɔkɔhunuu nwoma mmobɔeɛ bi Almeta abane a ɛwɔ Media asase soɔ no mu. Na wɔatwerɛ asɛm bi wɔ mu sei sɛ, Ɔhene Kores afe a ɛdi kan mu no, ɔhene Kores hyɛɛ mmara sɛ. Nyankopɔn fie a ɛwɔ Yerusalem no ho deɛ, wonsi efie no mma no nyɛ afɔrebɔbea, na ne korɔn nyɛ basafa 60, ne trɛ basafa 60 nso. Aboɔ akɛseɛ nkyerɛpɛn mmiɛnsa ne nnua nso kyerɛpɛn biako, na ɛho ahwɛdeɛ no, wɔmfa mfiri ɔhene fie mma. Nso Nyankopɔn fie sika ne dwetɛ nnwinneɛ a Nebukadnesar kɔfa firii Yerusalem asɔredan mu de baa Babel no, wɔnsane mfa mma na ɛnkɔ Yerusalem asɔredan no mu, ne sibea hɔ, na wonnya no Nyankopɔn fie hɔ. Afei wo Tatenai, asuogya amrado ne Setar-Bosnai ne mo agyinatufoɔ Afarsakafoɔ a mowɔ asuogya no, momfiri hɔ nkɔ akyiri. Momma Nyankopɔn fie adwuma no ntena hɔ, na Yudafoɔ amrado ne Yudafoɔ mpanimfoɔ no nsi Nyankopɔn fie no ne ne sibea hɔ. Na me na merehyɛ makyerɛ deɛ monyɔ mma Yudafoɔ mpanimfoɔ no na wɔnsi Nyankopɔn fie no. Ɛne sɛ, ɔhene nnoɔma a ɛne asuogya toɔ no, wɔmfa mu bi ntua ahweredeɛ no ka pɛpɛɛpɛ mma mmarima no, na amma wɔannyae. Na ade a ehia wɔn no, nantwie mma ne adwennini ne nnwan mma a wɔde bɛbɔ ɔsoro Nyankopɔn hyeɛ afɔdeɛ, ayuo, nkyene, nsa ne ngo, sɛdeɛ asɔfoɔ a wɔwɔ Yerusalem no bɛgyeɛ no. Wɔmfa mma wɔn da biara da, na wɔmma ebi nnka, na wɔmmɔ afɔdeɛ hwamhwam mma ɔsoro Nyankopɔn, na wonyi ɔhene ne ne mma nkwa ho mpaeɛ. Na me ara na mahyɛ sɛ obiara a ɔbɛdane asɛm yi ani no, yei nti wonyi ne dan so mpuna mma so nsi hɔ, na wɔmmɔ no mfam ho, na ne fie nnane sumina, na Onyankopɔn a ɔma ne din tena hɔ no bebutu ɔhene ne ɔman biara a ɔtene wɔn nsa dane ani, sɛ wɔbebubu Nyankopɔn fie yi Yerusalem. Me Dario na mahyɛ mmara ma wonni so pɛpɛɛpɛ. Ɛnna Tatenai, asuogya amrado no ne Setar-Bosnai ne wɔn mfɛfoɔ no, deɛ ɔhene Dario ama wɔabɛka no nti, wɔyɛɛ saa pɛpɛɛpɛ. Na Yudafoɔ mpanimfoɔ sisii, na ɛyɛɛ yie, odiyifoɔ Hagai ne Ido ba Sakaria nkɔmhyɛ so, na wosisii na wowiei sɛdeɛ Israel Nyankopɔn ahyɛdeɛ ne Persia hene Kores ne Dario ne Artasasta ahyɛdeɛ no teɛ no. Na wowiee efie no bosome Adar a ɛte sɛ Ɔbɛnem da a ɛtɔ so mmiɛnsa so, ɔhene Dario ahennie afe a ɛtɔ so nsia mu. Na Israelfoɔ, asɔfoɔ, Lewifoɔ ne atukɔfoɔ no nkaeɛ de ahosane dii Nyankopɔn fie anobue da pa no. Na wɔbobɔɔ Nyankopɔn fie anobue no ho afɔdeɛ, anantwinini ɔha, adwennini ahanu, nnwammaa ahanan ne mpapo a wɔde bɔɔ Israel nyinaa tire bɔne ho afɔdeɛ dumienu. Sɛdeɛ Israel mmusuakuo ano teɛ no, na wɔde asɔfoɔ no sisii wɔn mpaepaemu so ne Lewifoɔ no, wɔn nkyekyɛmu so maa Nyankopɔn som Yerusalem, sɛdeɛ wɔtwerɛɛ no Mose nwoma no mu no. Na atukɔfoɔ no dii Twam bosome a ɛdi kan no da a ɛtɔ so dunan so, na asɔfoɔ ne Lewifoɔ no dwiraa wɔn ho sɛ onipa baako, wɔn nyinaa ho firii. Na wɔkunkum Twam no maa atukɔfoɔ no nyinaa ne wɔn nuanom asɔfoɔ no ne wɔn ara. Na Israelfoɔ a wɔfiri otukorɔ mu baeɛ no ne wɔn a wɔate wɔn ho afiri asase no so amanaman no afideɛ ho baa wɔn nkyɛn bɛhwehwɛɛ Awurade Israel Nyankopɔn no dii Twam dwae no. Na wɔdii apiti dapɔnna nnanson anigyeɛ mu. Ɛfiri sɛ Awurade maa wɔn ani gyei, na ɔkom Asiriahene no akoma baa wɔn ho maa no hyɛɛ wɔn abasam den, Nyankopɔn, Israel Nyankopɔn no fie adwuma no mu. Esra ti nson. Na nsɛm yi akyiri no, Persia hene Artasasta ahenni mu no, Esra a ɔyɛ Seraia ba Asaria ba Hilkia ba Salum ba Sadok ba Ahitub ba. Amaria ba, Asaria ba, Meraiot ba, Serahia ba, Usi ba, Buki ba, Abisua ba, Pinehas ba, Eleasa ba Aaron, ɔsɔfopanin no ba. Ɔno Esra no foro firi Babel bae. Nso ɔyɛ ɔtwerɛfoɔ a na wakokwa Mose mmara a Awurade Israel Nyankopɔn de maeɛ no mu. Ɔno na ɔhene de deɛ obisaeɛ nyinaa maa no, ɛfiri sɛ Awurade ne Nyankopɔn nsa wɔ ne so. Na Israelfoɔ mu bi ne asɔfoɔ ne Lewifoɔ ne adwontofoɔ ne apono ano ahwɛfoɔ ne nsɔfokwaa no mu binom ne no foro baa Yerusalem, ɔhene Artasasta afe a ɛtɔ so nson mu. Na ɔbaa Yerusalem bosome a ɛtɔ so num no so, ɔhene no afe a ɛtɔ so nson no ara mu. Na bosome a edi kan no da a edi kan no so wɔhyɛɛ sɛ omfiri Babel mforo nkɔ. Na bosome a ɛtɔ so num no da a edi kan no, ɔbaa Yerusalem. Ɛfiri sɛ ne Nyankopɔn ayamye nsa no wɔ ne so, na Esra asiesie n'akoma sɛ ɔbɛhwehwɛ Awurade mmara na wadi so, na wakyerɛkyerɛ ahyɛdeɛ ne atemmudeɛ wɔ Israel. Na nwoma a ɔhene Artasasta de maa ɔsɔfoɔ Esra, ɔtwerɛfoɔ a ɔtwerɛɛ Awurade mmara nsɛm ne n'ahyɛdeɛ a ɔde hyehyɛɛ Israel no mu nsɛm no ne nsususoɔ nie. Artasasta, ahene mu hene no de kɔmaa ɔsɔfoɔ Esra, Ɔsoro Nyankopɔn mmarakyerɛfo a odi mu ne ade. Me na mahyɛ ahyɛdeɛ sɛ m'ahennie mu, nnipa biara a wɔfiri Israel man mu ne n'asɔfoɔ ne Lewifoɔ mu a wɔayi wɔn yam sɛ wɔbɛkɔ Yerusalem no, wɔne wo nkɔ. Ɛfiri sɛ wɔasoma wo ɔhene ne n'agyinafoɔ baason no anim sɛ, kɔ na kɔhwehwɛ Yuda ne Yerusalem mu sɛdeɛ wo Nyankopɔn mmara a ɛwɔ wo nsam no teɛ. Na fa dwetɛ ne sika a ɔhene ne n'agyinafoɔ ayi wɔn yam de akyɛ Israel Nyankopɔn a ne tenabea wɔ Yerusalem no, ne dwetɛ ne sika a wubenya no Babel asase nyinaa soɔ no nyinaa, ne ayamye adeɛ a ɔman ne asɔfoɔ no yi wɔn yam de ma wɔn Nyankopɔn fie a ɛwɔ Yerusalem no. Yei nyinaa nti bɔ mmɔden fa sika no tɔ anantwie, adwennini, nnwammaa ne wɔn ho aduane afɔdeɛ ne ahwiesa, na fa kɔbɔ afɔdeɛ, afɔrebukyia a ɛwɔ mo Nyankopɔn fie a ɛwɔ Yerusalem no so. Na adeɛ biara a wo ne wo nuanom pɛ sɛ mode dwetɛ ne sika no nkaeɛ no bɛyɔ no, monyɛ no sɛdeɛ mo Nyankopɔn no pɛ. Nso nneɛma a wɔde ahyɛ wo nsa ama wo Nyankopɔn fie som no, yi no Yerusalem Nyankopɔn no anim. Na deɛ aka a ehia sɛ wohwɛ no Onyankopɔn fie no ho no, fa firi ɔhene adekora fie ma. Na me, ɔhene Artasasta, mahyɛ sikakorafo a wɔwɔ asuogya no nyinaa sɛ adeɛ a ɔsɔfoɔ Esra, ɔsoro Nyankopɔn mmarakyerɛfoɔ no, bebisa mo no nyinaa, wɔmmɔ mmɔden nyɔ, enkosi dwetɛ dwetikɛseɛ ɔha ne ayuo kɔɔ ɔha, ne nsa bat ɔha, ne ngo bat ɔha, ne nkyene a wommu ano so. Ade a ɔsoro Nyankopɔn hyɛ no nyinaa, ma wɔnyɛ no pɛpɛɛpɛ mma ɔsoro Nyankopɔn fie no. Na abufuo ansɔre antia ɔhene ne ne mma ahenni no. Na yɛrema moahunu sɛ asɔfoɔ ne Lewifoɔ, ne adwontofoɔ ne apono ano ahwɛfoɔ, ne nsɔfokwaa ne asomfo a wɔwɔ Nyankopɔn fie no nyinaa, obiara nni ho kwan sɛ ɔgye wɔn toɔ, amanneɛ ne akwanneɛ. Na wo, Esra, sɛdeɛ wo Nyankopɔn nyansa a ɛwɔ wo nsam no teɛ no, hyehyɛ atemmufoɔ ne asɛnnifoɔ, na wonni ɔman a wɔwɔ asuogya no nyinaa nsɛm, wɔn a wonim wo Nyankopɔn mmara no nyinaa, na wɔn a wonnim nso, momma wonhunu. Na obiara a ɔrenni wo Nyankopɔn no mmara ne ɔhene mmara soɔ no, edi okum oo, asutware oo, afidie fa oo, anaa aduamda oo, wɔmmɔ mmɔden mmu no ɛho atɛn. Nhyira nka Awurade yɛn agyanom Nyankopɔn a ɔde saa asɛm yi ahyɛ ɔhene akoma mu sɛ ɔde rebɛhyehyɛ Awurade fie a ɛwɔ Yerusalem no, na wakom adɔeɛ aba me soɔ wɔ ɔhene ne n'agyinafoɔ ne ɔhene mmapɔmma atumfoɔ nyinaa anim. Na me nso minyaa ahoɔden, ɛfiri sɛ Awurade me Nyankopɔn nsa wɔ me so, na meboaa Israel mu atitire ano mihyiaa sɛ wɔne me mforo nkɔ. Esra ti nwɔtwe. Na yeinom ne wɔn agyanom atitire ne wɔn nkaneeɛ, wɔn a wɔne me firi Babel foro baa ɔhene Artasasta ahennie mu no, Pinehas mma mu, Gersom, Itamar mma mu, Daniel, Dawid mma mu, Hatus, Sekania mma mu, Paros mma mu, Sakaria, na wɔkan n'abusua mu mmarima 150 kaa ne ho. Pahat-Moab mma mu, Serahia ba Eliehoenai, na mmarima ahannu ka ne ho. Sekania mma mu, Yahasiel ba, na mmarima ahaasa ka ne ho. Adin mma mu, Yonatan ba Ebed, na mmarima 50 ka ne ho. Elam mma mu, Atalia ba Yesaia, na mmarima 70 ka ne ho. Sefatia mma mu, Mikael ba Sebadia, na mmarima 80 ka ne ho. Yoab mma mu, Yehiel ba Obadia, na mmarima 218 ka ne ho. Selomit mma mu, Yosifia ba, na mmarima 160 ka ne ho. Bebai mma mu, Bebai ba Sakaria, na mmarima 28 ka ne ho. Asgad mma mu, Hakatan ba Yohanan, na mmarima 110 ka ne ho. Na Adonikam mma a wodi akyire no mu, wɔn din nie: Elifelet, Yeiel ne Semaia, na mmarima 60 ka wɔn ho. Na Bigwai mma mu, Utai ne Sabod, na mmarima 70 ka wɔn ho. Na meboaboaa wɔn ano mihyiaa asu a ɛsen kɔ Ahawa no ano, na yɛkyeree nsraban hɔ nnansa. Na mehwɛɛ ɔman no ne asɔfoɔ no mu, na manhunu Lewi mma mu bi hɔnom. Ɛnna mesoma maa wɔkɔfrɛɛ Elisa, Ariel, Semaia, Elnatan, Yarib, Elnatan, Natan, Sakaria ne Mesulam a wɔyɛ atitire ne Yoiarib ne Elnatan a wɔyɛ akyerɛkyerɛfoɔ. Na mehyɛɛ wɔn sɛ wɔnkɔka nkyerɛ otitire Ido, Kasifia kuro mu. Na mede nsɛm mehyɛɛ wɔn anom sɛ wɔne Ido ne ne nuanom nsɔfokwaa a wɔwɔ Kasifia kuro mu no nkɔkasa, na wɔmfa asomfo a wɔbɛsom yɛn Nyankopɔn fie no mmrɛ yɛn. Na yɛn Nyankopɔn ayamye nsa a ɛwɔ yɛn soɔ nti, ɔbrɛɛ yɛn ɔba nimdefoɔ bi a ɔfiri Lewi ba Mahli a ɔyɛ Israel ba mma mu, Serebia ne ne mma ne ne nuanom, nnipa 18. Ne Hasabia ne Yesaia a ɔka ne ho a wɔfiri Merari mma mu, ne nuanom ne wɔn mma, nnipa 20, ne nsɔfokwaa a Dawid ne mmapɔmma no de wɔn maa Lewifoɔ som no, nsɔfokwaa 220, wɔbobɔɔ wɔn nyinaa din. Ɛnna mepaee mmuadadie wɔ Ahawa asuo no soɔ, sɛ yɛrebrɛ yɛn ho ase yɛn Nyankopɔn anim ahwehwɛ ne hɔ ɔkwan tenenee ama yɛn ne yɛn mma nkumaa ne yɛn nnoɔma nyinaa. Na ɛyɛɛ me aniwu sɛ mɛbisa ɔhene hɔ dɔm ne apɔnkɔsotefoɔ sɛ wɔmmoa yɛn, atamfo ho ɔkwan mu, ɛfiri sɛ yɛka kyerɛɛ ɔhene sɛ yɛn Nyankopɔn no nsa wɔ wɔn a wɔhwehwɛ no nyinaa so ma papa, na ne tumi ne n'abufuo wɔ wɔn a wɔgya no nyinaa so. Na yedii abuada hwehwɛɛ yei yɛn Nyankopɔn nsam, na otiee yɛn. Ɛnna miyii asɔfoɔ mpanin no mu 12, Serebia ne Hasabia ne wɔn nuanom mu du a wɔka wɔn ho. Na mekarii dwetɛ ne sika ne nnwinneɛ no, yɛn Nyankopɔn fie mmasoɔ afɔrebɔdeɛ a ɔhene ne n'agyinafoɔ ne ne mmapɔmma ne Israel a wɔwɔ hɔ no nyinaa bɛmaa soɔ no, mede mehyɛɛ wɔn nsa. Na mekarii dwetɛ dwetikɛseɛ 650 mehyɛɛ wɔn nsa, ne dwetɛ nnwinneɛ dwetikɛseɛ 100, sika nso dwetikɛseɛ 100, ne sika nkuruwa 20 a ano si sika nsuruboaa 1000, ne kɔbere nahanaha a ɛyɛ nnwinneɛ mmienu a ne boɔ yɛ den sɛ sika. Na mesee wɔn sɛ, Mo deɛ, moyɛ kronkron ma Awurade, na nneɛma yi yɛ akronkronneɛ, na dwetɛ ne sika yi yɛ ayamye adeɛ ma Awurade, mo agyanom Nyankopɔn no. Monhwɛ nkora nkosi sɛ mobɛkarie, asɔfoɔ ne Lewifoɔ mpanin ne Israel agyanom mmapɔmma a ɛwɔ Yerusalem no anim, de ahyɛ Awurade fie mpia no mu. Na asɔfoɔ ne Lewifoɔ no soaa dwetɛ ne sika ne nneɛma a wɔkariiɛ no, sɛ wɔde reba Yerusalem de abɛma yɛn Nyankopɔn fie. Na bosome a edi kan no da a ɛtɔ so 12 no mu, yetu firii Ahawa asuo no ano sɛ yɛrekɔ Yerusalem. Na yɛn Nyankopɔn nsa wɔ yɛn so, na oyii yɛn firii atamfo ne wɔn a wɔtɛ ɔkwan mu no nsam. Na yeduruu Yerusalem, na yɛtenaa hɔ nnansa. Na ɛda a ɛtɔ so nan no, wɔkarii dwetɛ ne sika ne nnwinneɛ no, yɛn Nyankopɔn fie de hyɛɛ Uria ba ɔsɔfoɔ Meremot ne Pinehas ba Eleasa a ɔka ne ho no nsa. Na Lewifoɔ Yesua ba Yosabad ne Binui ba Noadia nso ka wɔn ho. Wɔde ne nyinaa, ne dodoɔ ne ne duro so hyɛɛ wɔn nsa, na wɔtwerɛɛ ne duro no nyinaa berɛ no mu. Na atukɔfoɔ a wɔfiri nnommum mu baeɛ no de ɔhyeɛ afɔdeɛ brɛɛ Israel Nyankopɔn no, Israel nyinaa ti, anantwinini 12, adwennini 96, nnwanten mma 77, bɔne ho afɔdeɛ mpapo 12. Wɔde ne nyinaa bɔɔ ɔhyeɛ afɔdeɛ maa Awurade. Na wɔde ɔhene mmara no maa ɔhene amradofoɔ ne aberempɔn a wɔwɔ asuogya ha no, na wɔwowaa ɔman no ne Nyankopɔn fie no. Esra ti 9. Na wɔwiee yeinom no, mmapɔmma no baa me nkyɛn sɛ. Israel man ne asɔfoɔ ne Lewifoɔ no ntee wɔn ho mfirii nsase so aman sɛ Kanaanfoɔ, Hetifoɔ, Perisifoɔ, Yebusifoɔ, Amonfoɔ, Moabfoɔ, Misrifoɔ ne Amorifoɔ akyiwadeɛ ho, ɛfiri sɛ wɔafefa wɔn mmammaa mu bi. na wɔne wɔn mma awareware wɔn. N'asefoɔ kronkron no de wɔn ho akɔfra nsase so aman no, na mmapɔmma ne aman mpanyin na edi mmarato yi mu kan. Na metee asɛm yi no, misunsuanee m'atadeɛ ne me batakari mu, na mitutuu me tiri nwi ne me bɔdwesɛ, na mede ahodwirie metenaa ase. Na wɔn a Israel Nyankopɔn nsɛm yɛɛ wɔn ahopopoɔ, Atukɔfoɔ no mmarato nti no nyinaa boaboaa wɔn ano baa me nkyɛn, na me deɛ, mede ahodwirie metenaa hɔ ara kɔsii anwummerɛ afɔrebɔ berɛ. Na anwummerɛ afɔrebɔ mu no, mesɔre firii m'awerɛhoɔ no mu, nso na masunsuan m'atadeɛ ne me batakari mu. Na mekotoo me nankoroma anim metrɛɛ me nsam mekyerɛɛ Awurade me Nyankopɔn sɛ, Me Nyankopɔn, m'ani awu na ɛyɛ me fɛre sɛ mɛma m'ani so makyerɛ woɔ, me Nyankopɔn. Ɛfiri sɛ yɛn amumuyɔ adɔɔso atra yɛn nti, na yɛn asodie aso akɔduru ɔsoro. Ɛfiri yɛn agyanom berɛ soɔ no, asodie kɛseɛ mu na yɛwɔ ara de abɛduru nnɛ yi. Na yɛn amumuyɔ no nti wɔayi yɛn, yɛn ahemfo ne yɛn asɔfoɔ ahyɛ nsase so ahemfo nsa wɔ afena, nnommumfa ne ɔfomfa ne animguaseɛ mu, sɛdeɛ ɛte nnɛ yi. Na afei, seesei nko ara na woayi Awurade yɛn Nyankopɔn hɔ adom akyerɛ yɛn ama wagya yɛn nkaeɛ a wɔafiri mu afire, nanso wama yɛn pɛɛwa wɔ ne kronkronbea, sɛ yɛn Nyankopɔn bɛte yɛn anim na wama yɛanya nkwa kakra yɛn nkoayɛ mu. Na yɛyɛ nkoa, nanso yɛn nkoayɛ mu no yɛn Nyankopɔn nnyaa yɛn. Na mmom wama adɔe ato yɛn Persia ahemfo no anim, sɛ wɔmma yennya nkwa na yɛmma yɛn Nyankopɔn da so nsi hɔ, na yɛnkyekyere n'akurofo, na wɔmma yɛn ɔfasuo bi wɔ Yuda ne Yerusalem. Na afei, ɛdeɛn na yɛnka, yɛn Nyankopɔn, yei akyi? Sɛ yɛagya wo mmara nsɛm no a wonam wo nkoa adiyifoɔ no soɔ hyɛeɛ sɛ, Asase a morekɔ akodi soɔ no yɛ asase a ɛho akum nsase so aman figuo no mu, wɔ akyiwadeɛ a wɔde ayɛ so ma firi ano akɔpem ano, wɔn afidie mu no nti. Na afei, mommfa mo mmammaa mma wɔn mmabarima, na monnye wɔn mmammaa mma mo mmabarima, na monnhwehwɛ wɔn ɔmannwoeɛ ne wɔn yiedie ara da, deɛ ɛbɛyɛ na mo ho bɛyɛ den na moadi asase no so nnepa. na mode agya mo mma ma wɔadi so akosi daa. Na deɛ yɛn nneyɔe bɔne ne yɛn asodie kɛseɛ nti ɛbaa yɛn soɔ no nyinaa akyiri yi nso, wo, yɛn Nyankopɔn, woadi yɛn ho adɔna. Woamma no annuru yɛn amumuyɔ so, na woama yɛafiri mu sɛdeɛ ɛteɛ yi. Yɛnsane mmu wo mmara nsɛm so na yɛmfa yɛn ho nkɔbɔ akyiwadeɛ aman yi ho awadeɛ mu anaa? Anka wo bo remfu yɛn nkosi sɛ yɛn nyinaa bɛsa a obi renka mfiri mu anaa? Awurade, Israel Nyankopɔn, ɔteneneeni ne wo, ɛfiri sɛ woagya yɛn nkaeɛ bi a wɔafiri mu sɛdeɛ ɛte nnɛ yi. Hwɛ, yɛwɔ w'anim, yɛn asodie mu, na yei nti obiara biara rentumi nnyina w'anim. Esra ti du. Na Esra rebɔ mpaeɛ na ɔde esu ne famda repae mu ka wɔ Nyankopɔn fie no anim no, Israel mu asafo kɛseɛ pa, mmarima ne mmaa ne mmɔfra boaboaa wɔn ano baa ne nkyɛn, na ɔman no suu esu kɛseɛ. Ɛnna Yehiel ba Sekania a ɔfiri Elam mma mu gyee so ka kyerɛɛ Esra sɛ, Yɛn deɛ, yɛafom yɛn Nyankopɔn, sɛ yɛahyiahyia mmaa ananafoɔ afiri asase so aman mu. Nanso afei yei ho anidasoɔ da so wɔ hɔ ma Israel. Enti momma yɛne yɛn Nyankopɔn mpam sɛ yɛbɛyi yɛn yerenom no nyinaa ne mma a wɔawo wɔn no, me wura ne wɔn a yɛn Nyankopɔn mmara asɛm no ma wɔn ho popoɔ no afotuo no nti, na wɔnyɛ no sɛdeɛ mmara no teɛ. Sɔre, na wo so na asɛm yi da. Na yɛn deɛ, yedi w'akyi. Ma ho nyɛ den na yɔ. Ɛnna Esra sɔreeɛ, na ɔmaa asɔfoɔ mpanin ne Lewifoɔ ne Israel nyinaa kekaa ntam sɛ wɔbɛdi asɛm yi so, na wɔkekaa ntam no. Na Esra sɔre firii Nyankopɔn fie no anim, na ɔkɔɔ Eliasib ba Yohanan pia mu. Na ɔkɔɔ hɔ no, wannidi, na nsuo nso wannom, ɛfiri sɛ ɔdii atukɔfoɔ no mfomsoɔ ho abooboo, na wɔpae kyinii Yuda ne Yerusalem kyerɛɛ atukɔfoɔ no nyinaa sɛ wɔmmoaboa wɔn ano mmɛhyia Yerusalem. Na obiara a ɔremma nnansa mu sɛ mmapɔmma ne mpanimfoɔ afotuo no teɛ no, wɔbɛsɛe n'afideɛ nyinaa pasapasa, na ɔno nso, wɔbɛtu no afiri atukɔfoɔ badwa no mu. Ɛnna Yuda ne Benyamin mmarima nyinaa boaboaa wɔn ano behyiaa Yerusalem nnansa mu. Ɛyɛ bosome a ɛtɔ so nkron no da a ɛtɔ so 20, na ɔman no nyinaa tenatenaa Nyankopɔn fie no anim mpraeɛ no so. Na asɛm no ne osu kɛseɛ bi nti wɔn ho popoe. Na ɔsɔfoɔ Esra sɔre gyina ka kyerɛɛ wɔn sɛ. Mo deɛ, moafom, sɛ moahyiahyia mmaa ananafoɔ, na mode abɛka Israel asodie no ho. Na afei mompae mu nka nkyerɛ Awurade mo agyanom Nyankopɔn, na monyɛ deɛ ɔpɛ no, na monte mo ho mfiri asase so aman ne mmaa ananafoɔ no ho. Ɛnna badwa no nyinaa gyee so de nne kɛseɛ kaa sɛ. Ɛte sa, ɛsɛ sɛ yɛyɔ sɛdeɛ woaka no. Nso ɔman no dɔɔso, na osutɔ bere yi nso yɛrentumi nnyina abɔnten so. Na adwuma no nso nyɛ da koro anaa nnanu adwuma, na yɛama yɛn mmaratoɔ adɔɔso asɛm yi mu. Enti ma yenyi mmapɔmma mma badwa no nyinaa, na wɔn a wɔwɔ yɛn nkurow mu a wɔahyiahyia mmaa ananafoɔ nyinaa mmra bere a wɔahyehyɛ mu, na kurow biara mu mpanimfoɔ ne emu atemmufoɔ nka wɔn ho nkosi sɛ wɔbesianka yɛn Nyankopɔn abufuw a adɔ asɛm yi ho no afiri yɛn soɔ. Nso Asahel ba Yonatan ne Tikwa ba Yehasia sɔre gyinaa yei ho, na Mesulam ne Sabetai, Lewini no boaa wɔn. Na atukɔfoɔ no yɔɔ sa, na wɔyii ɔsɔfoɔ Esra ne mmarima a wɔyɛ agyanom atitire wɔn mpanin fie soɔ, na wɔbobɔɔ wɔn nyinaa din. Na wɔtenatenaa ase bosome a ɛtɔ so du no da a edi kan no mu sɛ wɔrehwehwɛ asɛm no mu. Na wɔne mmarima a wɔahyiahyia mmaa ananafoɔ nyinaa wiee asɛm no bosome a edi kan no da a edi kan no mu. Na wɔhunuu asɔfoɔ mma mu wɔn a wɔahyiahyia mmaa ananafoɔ, Yosadak ba Yesua ne ne nuanom mu, Maaseia ne Elieser ne Yarib ne Gedalia. Na wɔhyɛɛ bɔ sɛ wobeyi wɔn yerenom no, na wɔde odwennini bɔɔ wɔn asodie no ho afɔdeɛ, ne Imer mma mu, Hanani ne Sebadia, ne Harim mma mu, Maaseia ne Elia ne Semaia ne Yehiel ne Usia, ne Pashur mma mu, Eliehoenai, Maaseia, Ismael, Netanel, Yosabad ne Elasa. Na Lewifoɔ mu, Yosabad ne Simei ne Kelaia, ɔne Kelita, Petahia, Yuda ne Eleasa, ne adwontofoɔ mu, Eliasib, ne apono ano ahwɛfoɔ mu, Salum ne Telem ne Uri. Na Israel mu, Paros mma mu, Ramia, Yisia, Malkia, Miamin, Eleasa, Malkia ne Benaia, ne Elam mma mu, Matania, Sakaria, Yehiel, Abdi, Yerimot ne Elia, ne Satu mma mu, Elioenai, Eliasib, Matania, Yerimot, Sabad ne Asisa, ne Bebai mma mu, Johanan, Hanania, Sabai ne Atlai, ne Bani mma mu, Mesulam, Maluk, Adaia, Yasub, Seal, Yerimot ne Pahat-Moab mma mu, Adna, Kelal, Benaia, Maaseia, Matania, Besaleel, Binui, Manase ne Harim mma, Eleasa, Yisia, Malkia, Semaia, Simeon, Benyamin, Maluk, Semaria, Hasum mma mu, Matenai, Matata, Sabad, Elifelet, Yeremai, Manase, Simei, Bani mma mu: Maadai, Amram, Uel, Benaia, Bedeia, Keluhi, Wania, Meremot, Eliasib, Matania, Matenai, Yasu, Bani, Binui, Simei, Selemia, Natan, Adaia, Maknadebai, Sasai, Sarai, Asarel, Selemia, Semaria, Salum, Amaria, Yosef, Nebo mma mu, Yeiel, Matitia, Sabad, Sebina, Yadau, Yoel, Benaia. Yeinom nyinaa awareware mmaa ananafoɔ, na mmaa bi wɔ wɔn mu a wɔawowo mma.